Kumasi Traditional Council etnasi Wontumi sense bia ho na American e de ho nchemu bebrebe abro e wo Poku TV so tenase ene me de full details e de bro e wo bia wo bia ha Poku TV subscribe like comment and share ejumedi no bia etimi nya kan me ni ko fiafie ene me shada nche bebrebe sanse ensem no de ose wote ni de ose hu ana me de e ba besomwo ebusafo ene duada Kumasi Traditional Council etnasi e wo Wontumi ensensem so koka se owo ne kingdom se wo kan ye se wanka penisa nwu eda yet niwura no na before say ebeko Wontumi de ne so no ene ewo akoma FM Kofi Asantehene morning show so na NPP chairman for Manhyia South Kofi Asantehene no na ode etudwa se asem no se de ye kana bontin se Wontumi kan se Wontumi anka no ono usisu dua se Wontumi ekan ebusafo yenko na yenkotie NPP chairman abra ono so eka se Wontumi Bernard Entwibosi akon ensema ono eka ye abra na vetting ekoso eni yewura kokoso hene entem yenko ne kotie mbra yekọ vetting ena edu na podie so yewura ketia mo kura awie ne de ena oso okwa kogya na po edu ono na Wontumi se ohene ba ya nye ketia mo vetting to so yenye den yenye vetting tie musa ohwe na bi ka se chairman busa ni bibi ene ye no kure ni na Wontumi mpeso obebusa na pohwe okay na bi ne born ena o se ohene ba me de nka bi musa ohwe o na think committee chairman se bi musa obibi dia ye win 2024 election na 2025 se ne beko na po yes all my history from Kwame Nkrumah time any ade ba to wie no e do na bibi so no so no de obedi na po ho adanse e wo mo a ode abo na na rise ya amna bedu ba bia wadun and the dean of DC ni MMDCs and so yes on kwa de ofere kra say o te sa panel no so a obebusa na po asem na niema na po ayama no and a lawyer for me no na na ma women organizer and obi a de be ya dance die and na po de oko oni ho oh okay and at that time we koso nyana na po ni ho oko I see oko ama ye twen other two aspirants na ye ba be veti o mo na po de oko edi ebe nwa ne se chema Wontumi buafu adana wo ye niam ho sa una ba kire me de menka won fi ankwaba ma me boys abo na esa one ye organizer oh okay one ye organizer e ko kan no de obi ante ti later ni yebusa ka chairman ade na obuafu sa and o say abuba be ka kire ne se 20 wati ne ho ya na 2016 oni na po discovery no na nko expect say panel members no ebi na po ho dance ye nko no su na po ho dance ye ba ho okay ana Wontumi say nya abuba na be kire ni onye den onka okay e me be ye yeje anka Wontumi kura ko bu abuba ya so ni mu a enti pam abuba si abonten no ana na bi ka kire me say me organizer ye ni aya ni amon se ma kire regional chairman enti me nya den me ntwe na so se man twe na so a ono a the report ne be ko national no ayede na wa twe na so e ma so original o ka che national chairman national organizer say ampamede be twe na so I see e ma ye nyina ye patapata chairman Wontumi enti abuba si abonten no na abufuo ye dey ewom e ho na okoka se o won kingdom oh enti na kokoso hene a oye chairman of Council of Elders Manhyia South. I can say, manamfo, Wontumi ntina ma onke kasa asem no. Okay. Asantehene mu ade otumfuo pe na ye den e working dom. Ana na mampo maka say, tinana, wo pese mo serve e tin na na. E ma na bi e ka se na na. Se no he na wo ye na party pani na wo ya. Ka me yiwe si abonten se de me yi abuba ye den. Esi abonten. You don't mean that. Sir. The na bi party ani ya ne se on pese betting no Ebe say obi ade ya successful no e ba ko na podi so nkwa ya se bibia ya den esi okay enti yenyi memete na nanche na mekwa me pata na na se omunja me nya betting no tibine na bi mu nyina ya den
ɛyɛ adwen enti sɛ ana untumi akoma yɛ den ɛwɔ soro anya obi na ɛbɛkyerɛ me nea menka menyɛ adwuma ɛma napo mpo so ɔhene mpo ka asɛm kyerɛ me na mede nya adwen a mɛka ma adwen akyerɛ wow oti asɛm na meka na wow enti asɛm no ekopie manhyia no me awia bi me da sɔre na untumi afrɛ me twice okay enti me sɔre hu untumi me score original time afrɛ twice yɛ sɛ sɛ ɔfrɛ no exactly friend no ɔka kyerɛ me sɛ onu oyi ma danseɛ na akoko so hene de na kwa ahemfie na general secretary afrɛ no na general secretary frɛ no no general secretary so de koko so hene to so no de aboko so hene dua hey waboko so hene dua wɔ phone so yeah ɛwɔ phone so and ɔno na ɛka wei kyerɛ wɔ onye obi a ɔno ɔka wei kyerɛ me ɔsɛ me ka na sɛ na me frɛ koko so hene na koko so hene so yɛ dɛ ekyire mu sɛ ɔde obi na de call manhyia ɛne yɛ frɛ no sɛ ɔno kwa no wɔ hɔ ɔno wuntumi ham so ɛna ɔno nso de kɔfo aso the general secretary your report ma general secretary say they want to meet Asantehene mantem ha yɛ no say su sefa yɛ mu the general secretary so nyansa wo be frɛ want to meet the side of the story no afɛ kokɔ so hene na general secretary mu say the obɛyɛ den ɔbɛka akɔka no nti no ɔmo de ɔmo enu na to so no ɛnam sɛ abufuo ni wɔ untumi mu because ɛnam sɛ ɔne kokɔ so hene ham so ni nti no na sɛ kokɔ so ɛba so na ɔnim sɛ ɔno de asɛm ne kɔ manhyia. Away from that abusua Kumasi traditional council tina ase no na nana no mote sɛ yɛse wontumi yare so yare so anyare enne ɔne mpanimfoɔ bi te sɛ yɛwura ɔsɛ eche ne sabonsu afei nso yɛwura 17 party general secretary Justice Frimpong Kodua ɔne mpanimfoɔ bi ɛka ho ahyia nananom ɛwɔ manhyia fikesi mu abra baafo bantam ahene ɛna ɛtina edwomu esi yɛwura nan na unse asɛm yi ba yɛ nyina yɛwura botukwan yɛwura tia ne n'akyi kakra nti yɛde Kumasi traditional council ɛtena sisi na asɛm no yɛ ka ɛyɛ nananom a mo ɛna hwɛ Kumasi traditional council akyi di ma yɛwura no ɔmo ɛna bɛtena saa asɛm bi so aka na no ana yɛma obi abɛbɔ ne nkuro sɛ nananom deɛ ɛmfa ho ɛne sɛ de asɛm no si tie pɔtee no yɛma obi akyerɛ ne deɛ obi abɛka ne deɛ ne hu sɛ wasɛm ɔde wasɛm nyɛ de ne atenetene deɛ ɛyɛ lawyer Morisampo abɛtena afidie so bɛka sɛ Kumasi ya kanka bi obi emo obi kwa mane enkyere na adwen freedom of expression entimi maso Kumasi ya no abusuafo ni nyina woti bi wabra Poku ati ba bebe bi ani ede kyewa betutu bi kra de mane no ka kye ne se masa de wo kan nya ne kan no ko na kokopato ene nananom ma me hu se ampa de Morisampo nsem obekeka ya se Kumasi kanka bi ana nananom de tia no ntiremu bi anim sa enukura bi ansa so nim ntoro ewuruka sam na onu abekeka ye no abusafo yenkɔ manhyia fikesi mu babra yewura eni hɔ no nananom etena yewura akyi edi asɛm mutumi sensɛm no ensɛm a ɔmo ɛka fa ɛyɛ saa asɛm yi ho babra na ɔmutu yewura kokoso hene ɛne Bernard Etwibosi akokyema wotumi ɛfo yenkɔ ne kotie mra mesrese baby obegina bia obekasa bia yewura wo ni gina yewura de wo ni gina na wo ni din aka asɛpa na afa no nemu wo ka bibi se wo kingdom ɛna na ko kuzuzu wo kingdom na aka ya no se bi ebu a yewura ko na wo kingdom wo Asantehene mu a anaso wo kingdom wo Ghana ha ɛno ti na ma asase mo nyina ba ba kura enti die na kan se baby obegina bia no kingdom ni de wadaroma ɛnɛ aba nananom yɛ hwɛ atentene yɛ siesie baby obegina bia no kingdom ni de wadaroma wo yɛ fu kasa na so biaba na vezu biabo no so yɛ hwɛ sɛ biabo no sɛ de ozu kan no ne nyɛ biabia na yɛ sɛ wo me ni sɛ bi krom to mo bia wo ba yɛ no mit wo bo bia ne de me hwɛ yɛ sɛ wo bo bia ne de ɛhɔ no wo nya ma ansana wo so yɛ pani wo yɛ ne sa na wo kyerɛ ntima no so sɛ bia wo mo dua yɛ nyɛ ne sa pani bia wo kasa ɛmi bia sɛ wo yɛ pani ɛni kasa wo ma bia wo ba wa pa mu bra no de bia wo no de antwɛ yi ɛwo mo sɛ wo di sa ho na so no obi ti asɛm wo tie mienu
Obi can't say, you are going piano. Obi just obey you. And you are boy anywhere. I want and tell you. And you are not Madame. You are going here. I want here. And you saw your boss. Come here. Said you are Nanano. You will come to you will not some year. Yes, if you are born as Asantehene, we are able to serve your boss. Other seven Nanano, so you are high as also. And to chairman, you are born here, Madame, and God Yazu. Say, Nana, I don't think I am. You never said piano, over than it, and I said, if you hear for Nana, Poku. Tell me, the baby Sabbath, am I yourself? I am for your family share, am I saying? And she so myself, who can say, yeah, so for who can so by a giant, Madame. Why? And Chido. Afei abusafo ensam no wate bi no asam no dia na nanu medical to phone ya de ansa kra na ya wawa ni se o kan so anka afutuo de sabi obi anu awapa afutuo ho nti benada tubosi akode na nam aka ntie eru akokoso hene wadaro ma ebru embo mu asede mam de ni de se fatapa ede ma eno so de na nam aka no wadaro ma muntie na momfa nko adwudwum na sebe ye nchiri ma no so yesu ebenya bi na etimi di abobra na asante akoso aya asante sansa asante de eyo my pa na ensem kro ya ho no benada tubosi akoye NPP regional chairman ono so etre sede ensem esitie ene ono afamu de ede to yewuranom anim yenkoni ekotiemba eyo organizer owo Manhyia South Abuba oba no otietie ni obi aka meka ni obi aka meka chama wanyeni e just want to say bote bulo so wanyeni na say abe I didn't know when you have dance I didn't know when you da buhu dance let's just about the koso tiabra o de kasa na koso ye you and ma this me kasa say Abuba get out from here I had your hire my office what did you do ya me na I say there I am a king it's abra me kasa no pe akwana na sorry no say otumfuo pe dey o kingdom e dey ti na o ka kingdom and I say na me so but woman otumfuo ade ha ye mo ni wa ha aye MPP adwuma osun ene adwuma mu ene me ye as regional chairman me so me ready there me mo no ba bia so ko say me bo me ready a ba bia me gina bia say yesre mu say yesenso say me kasa bia ko a ti say me bu me mu ase na me bo me ready a say na kasa bia wo say ka bia no maka enti me so na ma twesa na ma say e ka political kingdom e to ka sa pe no ana na bi say na aha de e MPP aduma de ye wa na ona na ye regional chairman oya e pam Africa na hasu de e chairman na ye regional chairman wa ti na mi se bi e do ti na me kura me ma fi enti me ko na pa ko ni pa aba mo na ne na ma pa enti me ba be fru e bi shen mo na no ana mi ga general secretary ko say chairman assembly wa ko fa be yes na no verti dey ko didi ni mura ati and so enti me see that general janyo kan no so we no pre ma me fre na Poku sokle na ono anu enchire emfancho enti o fre ye mura obuo ni eni die kwaso na mo hu ana ye nhihye ani suoti ma me ye se o se bi din ka a me akasa me ho se abra ye ko de bo no se be dwen hu se na kasati ya mura na se sa abra no se be kasati ya mura eye ensuei we didi me ho se be ye bibi sa enkumi akasa lemo atosu bi ye susu se obi susu ai no pese odi ntwato so na se odi adanse punu bi o pese odi beto be so dia sa ezokro ya enkumi no ono susu enkunu na fa ne ma nase na no odi me chi ami anya sa da na pese meka na susu esana se na me pese Asantehene ene obi a tru hunu se sabe biura me yosumfo de mano ena ema me asoso esa me ho na me pa me wachi efa ho ne de penifo no bia be kan de obi kan de bloggers ahodo bi
ɛde tutu dwa sɛ wontumi kan sɛ wanka wontumi abɛka ne deɛ ɛnɛ nananom de ɔmo nan esi so yɛsɛ fata ɔmo siesie asɛm no ametu akɔtwe deɛ twere meka kyerɛ sɛ ɛnyɛ me na mɛkyerɛ nananom baabi ɔmo de abrewa poma bɛtwere nti ɛnɛ nananom tena ase no baafo bantama hene ɔtena ase no otu ɛyɛ nana akoko so henefo afei nso wontumi woni sɛ asantema mu adeɛ yɛ mmɔdua nti wontumi nso kokobɔ odua ɛwɔ saa asɛm koyi ahụ sɛde bɛyɛ ne ho bɛsan ɛma yɛ baafo bantama hene etu nefuo mempɛ sɛ mɛgye nana asɛm aka bebrebe yɛnkɔ na yɛkɔtie baafo bantama hene wabere a ɔno ɛyɛ adrɛse issue no osiesie asɛm no ahwɛ amea yi akoto yie ama asomdue aba sɛde bɛyɛ a wontumi sɛ asɛm ɔkɔka sɛ ɔwɔ ne kingdom no wɔnkɔnkɔka bio na afei so ɛnkɔyɛ abufuo ɛma ɔne yɛwura koko so hene ɛne wɔn a ɛtae nananom akyi ɔmo a ɛbɔ nananom akyi dɔm. So ɔkɔ akɔnya nso dɛm yɛ firi party politics nti dɛm ka kyerɛ me sɛ ɛne due fa deɛ asi baabi a fa tu hɔ fo menim sɛ ɔwɔ aho paa because na mehwɛ anan sɛ ɔpɛ sɛ adanseɛ bɛnya adade ɔwɔ aho badeɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ me sɛ asɛm no yɛ ɛnyɛ gaya no no wɔn akɔfa aba so ɔnkɔpie wɔ anka ama ɛdi party politics no yi wɔ hɔ firi kyɛma wontumi kakra a ɛbɛka kyerɛ wɔ deɛ ɛdi kan wɔn sɛ o party no aha ayɛ mifo mahyɛ eti bibi a wɔyɛ biara no ɛsɔ hwee asɛm a ɔbɛka ɔnam a ɔbɛtu fa nneɛma bi ho ne nyinaa ɛsɔ hwee because nipa ɛhyɛw ɛyɛ yɛsi wontumi sisei yɛsi wontumi sisei yɛsi wontumi sisei ɛgya ne nyinaa no wɔɔrɔ Asantehene mu deɛ ɔka no anka ne yie bi a ɛnyɛ asɛm ato titiri sɛ wakɔ no akɔka asɛm akyiakyia no ɛnyɛ ɛyɛ kurom a wontumi nkyira nti ɛpɛ sɛ wohwɛ yie paa party no aha ne ɛtee no party no biribiara afiri ha ɔmo sɛ nananom nsɛm a maka kyerɛ ɔmo se party no nam party no so ahemfo bi akɔdam ɔmo akɔda prison na kyerɛ sɛ party no yɛabrɛ ho papaapa nti biribi a woyɛ biara hwɛ ne yie na momfa ebu ɛma nananom hwɛ obi ba ne bi a wakɔ nana bi mpɛsoa so ɔkɔyɛ rally ɔyɛ bi a wɔwɔ musa no ɔhene a wɔwɔ musa no obi a yɛ paa na ɔkyɛ ne lampo nsɛm twotwotwo mɔkɔ ɛnyɛ buro ɛka kyerɛ mu dɛ ɛnyɛ buro yɛyɛ deɛ ɛno ara so ɔba nanam ba bɛyɛ rally wɔ ha na me sɛ mefa ha no makyerɛ only more than 5 minutes ago. Oh, yeah, Papa, dear, come on, baby, come on. Because how can and I think for her, you pay for her, oh, no, so talk. Now, poetry. Now, what? She never saw. She afei wọn sɛ wɔn nyinaa so na kɔfa aduabo yi baa yi o aduabo yi sɛ wɔn nyinaa abɔkyerɛ a nkehia sɛ wɔbɛbu dua ɛnɛ wɔbɔ dua ɛso gya nanam ɛkyɛkyerɛ nsɛm ɔbɔ dua o ɛso gya nanam ɛkyɛkyerɛ nsɛm ɛnɛ kó ɔbɔ dua na kaa ɛdɛ ɛso ɔbɔ dua ɛti ne nyinaa no fayɛ abusua nananom yɛn ntaamo yɛn ntaamo biara adwuma na wɔyɛ a wɔdwumayɛfoɔ no ano wɔn akasa aha yɛn kɔ hɔ asɛm wɔ yɛn ka wobɛkye yɛse asɛm bi afiri wontumi yɛsesei na wo a wodaa no ɛbaa yɛka na woyɛ anaasɛ ɔka ho hwɛ ne yie papaapa yɛkɔ anim hwɛ ne yie afei kakra
ya kan kyerɛ mpanyinfoɔ no ne sɛ ya deɛ yɛwɔ hɔ yɛyɛ deɛ ne sɛ wonya problem akora ebi madeɛ a wɔpɛ yɛ adwenkyerɛ no waba ɛkyerɛ adwene ɛno ne yɛwɔ hɔ ma mo. Enti asam no na baafo Asantehene de ato dwa no se eduabɔ yewura aka na ɔmo so esi so dia sase yewura no di sɛm na ɔmo de yɛ adwuma sɛbi ɔmo so sikadwa ne sɛnti ɔmo pɛ sɛ yewura akokoso hene ɛne ahemfo aka ne ahemfo binom a ɔmo de ɔmo hyehyɛ amanyɔsɛm mu yɛsrɛ mo adansa yɛm na nanom adaroma sɛ de bɛyɛ a sɛbi abɔtɔfo bi a te sɛ marisampa no enya mo kasatia na nanom adaroma mamfa mo hyehyɛ amanyɔsɛm biara mu na yɛno saa ne yɛte bibi saa ne akoma yɛ paa ti nanom yɛsrɛ mo mo hyɛ no so saa mai enu ati baafo Asantehene etu Bernard Dwubosi akofo sɛ saa de a wayɛ ma ne nye biemu da ma ne nkobodua sansa Asantehene wa yɛ modua nti ene na nanom agina so ya amamre na amane de adane dua no na onim sɛ na nanom so de unya wura fitia mu a ofun a wafom nti eno de Wontumi eno de na nanom no wawiwie enye biem ene de ho afi abusafo ensam a ekɔ so go Manhyia fikese mefa Wontumi nsɛnsɛm sɛ wadidi yewura atam so so wɔ ne kingdom wakeka mfani ma asɛm de atoto amonten no nanom adaroma mpanifo ne adehia kuri no amohwɛ Poku 1 TV eno na ne eba bebiebiem de ama wo nti misra mo etuo nkwato de atwere sɛ Wontumi kan sɛ wanka na nanom asiesie ye pese yɛbɛte dede bia wa atwere bia munyina yɛfa kroyɛ yɛfa wɔdɔ biakoyɛ ene fa nante asante yɛ ɔman yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so a ebepagya asante yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so a asante bɛkɔ so ayɛ ɔman na asante akɔso afa no tomapa ade afra abusa edi ene Kofi afiri mede mbesia na ensafofo bia ba akyi ɛwɔ ahemfie nsɛnsɛm ho amadaroma me mama so esi wɔ ho kai sɛ obe subscribe obe like obe comment no wa share to Poku 1 TV TikTok Instagram I am Kofi Poku ene Poku 1 TV eno so ɛwɔ hɔ South na Facebook Poku 1 TV eno so ɛwɔ hɔ no bomo de acho bi akyi e bibia etime kama bra na ne emedi komo wa bra odu adwaton de e ba me abɔ hu de hu de ama ye wɔ the cabin the cabin ewura amakutufo dan no abose to aso bomo de abra udu hɔ no a se ohwɛ ɛyɛ Poku 1 TV mantie no mantie aketira womfo no na ye ne oni djuma e bibia etime kama ye musia share next video de aka chenya de ba be somo yakra Poku 1 TV.